Praise the Lord. Hallelujah. Odofo enne de ye de radiase odi achen odi ahye na wotwe foforo ase. Odomfo nyame yesre wa hoɔden wɔ na wotwe mu se fa kora ye mu na fa ye mfemo na yenye de so wani nko a ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Odofo me ma wakɔ abade ba otiase senjumedi yiso na yafe akenka nsɛm efi Korintofoɔ metoso mienu etimienu ninchiche monso do na ikosi do nso. Onyankopɔn aba evangelist Jacqueline Ennin na nyame na mesodi nsɛm nyina ebra yini. Adofo me ntie Awurade asɛm. Paul ena twede kɔma Korintasafo no na yenso no ye fa ne sɛ kronkron ena kasa kyerɛ yɛn. Hallelujah. Efisɛ honhom na ɛhye Paul mane kyerɛ saa enwumen. Ɔse apam foforɔ ho asomfo na mede Nyankopɔn ase sɛ wɔyɛ yɛn enkoa ma ne ho na oguso edi yɛn kan ma yedi nkunim ɛwɔ Kristo Yesu mu na afei sese no ɔnam yɛn so ɛka asɛm no ɛma nipa nimdeɛ ɛwɔ wiase nyinaa. Ampa nso sese no social media da woman sɛ wo sɛ wo ka nyame asɛm a etimi do ekyire pa bibia wo ye bia edu ekyire. Na afei ɔse yabrabɔ ayete sɛ Kristo sɛ dia esi fatu hwa etukɔ Nyankopɔn anim na ɔse ehwa na yete no ɛma ne ho so a ɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn. Nanso wiasefo ɛte no foforɔ ɛna egidifo nso ɛte no foforɔ. Na kyerɛ sɛ obi wɔ Kristo ma ɛsesa na brabɔ nyina ɛfata Kristo. Ɔmo munyi ne yempo enhu sɛ woyɛ Kristo ni ampa esan sɛ Kristo su ɛte wo mu. Ɔdɔfo na ɔse ɔnam ne wuo no so ɛna wagye me ne wo nkwa. Ɔnam ne wuo no so ɛna wama yɛ asa fata bi. Nti yankɔso ase bebi ebedu bia no yɛbɛma yɛte Kristo nka ɛwɔ hɔ. Ɛne ne yɛhwam a yɛbetu ɛwɔ bebi bia yɛbedu bia. Na afei yɛhwɛ edunson na yɛwieye na ɔse yɛdeɛ yɛnte sɛ wɔn a ɛtɔn nyame asɛm no. Dabi nyame asɛm no yɛntɔn. Empaebɔ yɛntɔn. Ɛno nti sɛ obi ka sɛ ma me mmɔ mpae ma ofa sika we bra. Me ka nyame asɛm akyerɛ ofa sika we bra. Ɔdɔfo nyɛ saa na Kristo ɛka kyerɛ yɛn. Ai ɛnyɛ saa na Kristo ka kyerɛ yɛn. Nea ɔmayate ase ne sɛ yɛn asɛm ka no ɛnte sɛ ɔmo ɛtɔn anaasɛ ɔmo kasa ɛde gye sika anaasɛ ɔmo yefunu nti ɛna ɔmo bɛka nyame asɛm. Na mmom yɛn nkrɔfo a nyame asɛm na yɛka fi akoma mu na yɛaso ahwɛ na yɛagye die ɛno ɛna yɛdi ho adanseɛ. Efisɛ sɛ yɛmfiri yɛn mu anka nyame asɛm a Onyankopɔn de ma yɛn kwa no yɛn so yɛanka nkyerɛ afoforo kwa a ne yɛanka no nokura mu a ne yɛmfa Kristo Yesu tumi ɔde ama yɛn no ɛso anyɛ n'adwuma a yɛnka ho sɛ Onyankopɔn ɛhwɛ yɛn. Yɛnka ho sɛ Onyankopɔn ɔhwɛ yɛn o. Sɛ deɛ sifa yɛyɛ nneɛma Onyankopɔn ɛhwɛ. Sɛ yɛn nanansifo wɔ asase so di a na ɔhwɛ kwan sɛ yɛbɛyɛ nea no Kristo Yesu yɛyɛ. Yɛbɛtiatia anamɔ no otie mu. Yɛbɛbɔ yabrabɔ nyinaa te sɛ ɔno. Yɛnyɛ nea yɛpɛ. Na mmom yɛbɛyɛ nea Kristo Yesu pɛ. Na ɔno ntuni ka sɛ mɛdɔ nea ɔdɔ na mayɛ nea ɔyɛ. Mɛtena beebi a ɔteɛ. Ɔdɔfo. So yɛtu hwa ɛwɔ beebi a yɛbɛkɔ. So yabrabɔ twe akra me Awurade. Ɔdɔfo sɛ woyɛ asan w'akyi a ɛkyerɛ sɛ wo ho hwa no nso ɛso ɛte. Ɛnsan w'akyi. So nyame akora wo so bedu saa bere yi. Ebinom kɔ yɛnyɛ ɛnkye wɔn o. Adom ne nti yɛda so ɛte nkwam a na ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ Kristo Yesu akyiri kwan. Ɛno nti yɛsɛmpa ka ne adwuma na Onyankopɔn nam wo so
na ɔntwe akra ama Awurade. Kyɛ asɛm no na ma kokromoti a ɛgyina hɔ kyɛ sɛ wo ne yɛyɛ adwene yɛnkɔ so de baabi yɛmfa asɛmpa no mbra. Onyame nhyira wo no ntrɛ wahyia mu. Ɔmo wɔ ahoɔden wɔ nawɔtwe yi mu. Na sɛ Yesu amma a ɛna a yɛbɛhyia ɔkyena. Wankyɛ aba nso no sane wɔ n'ani onyam mu ɛnnɛ da yi anaasɛ enwummere yi anaasɛ anadwo yi a yɛmu bi anyɛ ɔyere aba. Onyame nhyira wo bebree wɔ Yesu din mu. Amen.